Jesus. Hallelujah. Yawo enyum bi mama Eunice na toye. Osi nyame ani aso yembie o nyame ani aso o yembie ampara nyame ani aso o yembie o nyame ani aso nipa mabie enyum na nu ani. Hallelujah. Oh, Yamiania so aha ana ya me Japan. Oh, Yamiania so oh, yempie apara Yamiania so oh, yempie oh, Yamiania so onipa yabetu chorus nipe ipese chorus no to hallelujah. Nina ne se nyame ani aso obi. Hallelujah. Nyame ani aso. Bra ye tu se ka wakoma. Obetu na pa for ready ahye nyame di anu onyam. Nyame ani aso. Oh, yempie. Oh, nyame ani aso. Ah, yempie. Oh, nyame ani aso. Oh, nipa. Yambo mpaye osusu hene nyankopon Abraham nyankopon Jacob nyankopon Isaac nyankopon yada wase enanope ena wani aso yembiem na yenimu se onepa wo nyina o de bedomye ewo Yesu demo afa yanka amen kase pa hallelujah yada twede ampo nyankopon ase wo akwanya se ne de ye ne mu bekasa e wo ogye mpaibo ene ye bebo mpaye pa hallelujah ye bebo mpaye pa because ye wo revival mu entino ye de asem ne kakra eba sane nyame ahye na ya bo mpaye hallelujah wo ha no ma me pese uye wa adwen se ene de uni nyame bedi ahia hallelujah uni nyame ebedi ahia enye yen na mo nyame ho kronkron na beye hallelujah nti me pese wo de wa adwen esi nyame honhom kronkron so enye enipa hallelujah honhom no na ye adwuma nti bra wani da nyame honhom kronkron so no wonso so obehia wo ewo Yesu temu na me ma wate ase ese menim wo hawa wo de baahe ebia wo beka wo haw enkyere obi ma me ma wate ase ese nyame na betumi ayi wo haw na firi wo so na bra wo te ahanom yi nyame honhom kronkron enyi haw bia ene adeso anyina emfiri wo so hallelujah. And I kasa e afa the blessings of God. The blessings of God. Eye nyankopon enhyira. Hallelujah. Enhyira de ehu hia pa. Enhyira hu hia pa. Na enhyira ya hwe no enye enipa enhyira. Na emo eye nyankopon enhyira. Na me bompa ye se obra e be kasa awie no. Na nyame enhyira aba wo so kese e. Ewo Yesu demo. Wa nyame enhyira aba wo no. Me bompa ya se ene aniso a efiri nyame ho no ebaba wo so na watumi ane nyame adi ahia ewo Yesu temo ya ba kenkan sam eye Mose ngoma edikan ti aduanu ensia chichemu baako de ko enum ne yakan du mienu de ko du nan no Genesis chapter 26 verse 1 to 5 and Genesis 26:12 to 14 ya maame ewo yentem nti obebua na ye hwe two characters. Yabeshe Abraham na yahwe Isaac. Hallelujah. Na ne di kan no me pese yahwe Isaac na afe yahwe Abraham. Hallelujah. Genesis chapter 26 verse 1 to 5, then 12 to 14.
Genesis 26, 1 to 5, and then 12 to 14. Now, a good box, I see the soup. As soon as a good art, a bar, Abraham, restaurant. I used to call police for him. A bit money in chamber, girl. Now, I want to hear the which right. Say, in Sunny come with you. Tina Asante, match that way you so. Tina Asante, so sad or now make the watch. Now, Michelle, if we say, who was it for? Now, it's a scene now, Mamma, in time, I can't watch Abraham no edge. Now, Mamma was it for Abdul set of fruit in Soma. Now, it's a scene Mamma was it for. Now, was it for Muna, Obeshra, as I say, Aman, Aman. If you say Abraham is here, now, Odi is here, Memura Sam, Bashatia. Amen. We are kind 12 to 14. Hallelujah. Na onya iwanku ne anachiko ne iwabi na filisifo no ani brave. Hallelujah. Amen. Bon sam kesiye fama Nyankopon asem. Hallelujah. Ena asamo a yade bra won say you are created to be envied. You are not created to be pitied. Hallelujah. You are created to be envied. You are not created to be pitied. Say enipa ehu a ne nyame ba ya ma wontim. E wo se wani brew. Oti asem no. Enwo se enipa hu na wodi wo areho and na ya areho, right? Pitied. O ka say oh ohun mo say oh abaye na offer otaye mu say na I say the rahwa but asemwa eba say you are created to be envied. You are not created to be pitied. Amen. Hallelujah. Yahweh yakenkan sem na Isaac hu asem na yeka nanka wose yetumi hwe Abraham first and say abehwe Isaac, but in some na yekeka fa Isaac die no ho no eya meda ma me pese yede eno hyase na yahwe Abraham. Hallelujah. Bible meti ase se na ekom aba asase eso bebi ana Isaac won ekom aba ho ehonum eye bebi afa Gera na ekom aba minim se unim se ne ekom etie. In fact minya message wey last 3 days and na me kenkan na me asema na minya, but minya na insight a airban ye man dey say na me aduma Sunday eno na me ni Asa TV for ebeche and na ne daddy say bibi ahwimu okọ baabi akọ hwe eye mpaibọ say baby ama krofo mi ntino me megina mu and me say wow and nyame pesa mu munya ne first. Hallelujah. Ntina nyame ama mabaha nyame pe ba Nyankopon. Hallelujah. Na ekom aba eye Gera honom a Isaac ewo minim sane ekom etie nsuo nto asase ayedi udua na se obi eye obuafo a ne obeka ne se ene metu anamo afiri beebi a mewe no ayedan makọ beebi foforo yemfa ne se ebi a uton eniema kakra na beebi a uton eniema no yento nipa ntwamu wo ho ne ebaba wa adwen mu kan ne se e wo se me yedan bi change me position kakra enna minim ne uwo. Hallelujah. Minim ne ato but enipa bebre wo ho a eniema mu yantima wo kakra bi pa na wahwi eniema mu akire so kakra bi pa na wo chinchin
nka beebi nkurɔfoɔ bebree wɔ hɔ a nka beebi a wowɔ no ɛhɔnom na nka wo nhyira ɛreba nanso ɛnam sɛ woanya abotire kakra na wohwɛ sɛnea nneɛma ɛkɔ ɛyɛ nipa nti wode w'ani puu sɛnea sika no ɛrekɔ wode w'ani puu sɛnea nneɛma ɛkɔ no na wopɛ sɛ wotu anammɔn ɛfiri baabi ɛnɛ deɛ meda nyame ase sɛ yɛnyɛ nyankopɔn ɛma a ɔbɛbɔ nyame mpaeɛ hallelujah na bere a ɔbɛbɔ nyame mpaeɛ nyame nso so ɔbɛkasa kyerɛ Isaac ɛkɔɔ mu saa ne papa Abraham ɛwuiɛ na bere a ne papa Abraham firi mu no ɔgyaa no agyapadeɛ bebree na Abraham ɛyɛ ɔdefoɔ na bere a ɔgyaa no agyapadeɛ no ɔno nso so atoa so but atɔ ɛbere bi a afei nneɛma no ayɛ kɛn ɛde ama Isaac asase a ɔte so a wɔtuu so bata ɛfiri ɛdii ne papa akyi baeɛ asase no so ayɛ de wodua a ɛnyɛ yie nsuo ntɔ nneɛma no ayɛ de ɔyɛ n'adwene sɛ ɔbɛyɛ dɛn ɔbɛtu bata nanso Bible ma ɛte aseɛ sɛ Nyankopɔn ɛdaa ne ho adi ɛde kyerɛɛ Isaac nti yɛhwɛ tu a the Lord appeared to Isaac and said, "Do not go down to Egypt. Live in the land where I tell you to live." Hallelujah. Nyankopɔn ɛna de hɔ no ma wo. Hallelujah. Ebi a ekunu a woware no ohunu sɛ nyame ɛdaa nneɛma dibi ɛna ɔde abranteɛ no anaa papa no ɛhyɛɛ wo nsa nanso wokɔɔ awareɛ no mu no nneɛma a na nka wohyɛ ɛnyɛ saa ɛna wohu nneɛma mu ayɛ den ebi a papa no mpo wadane kɔnwensa nyinsɛbe papa no n'adwuma asɛe afei ɔkɔkora a ɔntumi ɛmfa sika po ɛmma fie ɛna wode ahwɛ mmɔfra yi w'adwen ɛyɛ ayɛ wo sɛ nea ɛyɛ aduri deɛ ɛwɔ sɛ wogyae wo kunu ɛfiri sɛ wanu hɔ sɛ waware ebi a saa awareɛ ba mema wate aseɛ sɛ Nyankopɔn a ɔdaa ne ho adi kyerɛ Isaac ka kyerɛ ne sɛ mentu bata menkɔ na me Nyankopɔn bɛhyira wo saa awareɛ no nyame ɔbɛyɛ ne yie hallelujah Nyankopɔn bɛyɛ ne yie stay in the land for a while and I'll be with you and bless you tena asase yi so kakra na mehyira wo na mɛka wo ho hallelujah ɛnɛ gye yi mempere ntam ntu anammɔn ɛngya Nyankopɔn mpere ntam ntu anammɔn ɛngya Nyankopɔn wone Nyankopɔn bɛnante a ehia abotrɛ hallelujah ehia abotrɛ so many people deviated from the presence or the rules of God because they were not having patience when nya abotrɛ ɛnyɛ easy sɛ nneɛma mu ayɛ den na wate yɛmfa ne sɛ wate sɛ Egypt nneɛma ɛkɔ so yie wate sɛ Egypt nnuane wɔ hɔ wate sɛ Egypt anantwie anya nsu papa nom na ɔhwɛ baabi a ɔte a na ɔde toto Egypt ho a ɔbɛka sɛ nyame adi ne hwam ɛnɛ deɛ mema wate aseɛ sɛ Nyankopɔn ɔni wo hwam hallelujah adwuma a wɔyɛ sɛ nyame na de maa wo sɛ kakra adwuma yi a mema wate aseɛ sɛ wo nso so nea ɛwɔ mu no nhyira a ɛwɔ mu no nyame ɔde bɛma ɛmfa ho ne baabi a obi te ɛmfa ho ne kaa ɛnɛ obi twi pa ho ɛmfa ho ne sɛnea nneɛma ɛrekɔ wo nso so wo mmerɛ bɛba hallelujah wo mmerɛ bɛba I will make your descendants as numerous as the stars not just a bɔhyɛ a Nyankopɔn ne Abraham kɔɔɛ na ɔsan ati saa bɔhyɛ no mu biam ɛde ama Isaac ɔsɛ mɛma w'asefoɔ adɔre mɛma w'asefoɔ ayɛ te sɛ nsoroma ɔbɛdɔɔso sɛ nsoroma for you and your descendants I will give all these lands sɛ wantu anammɔn na watena m'anim yi asase so ayɛ den so watena m'anim yi ɛnea wo nkurɔfoɔ nyinaa w'asefoɔ nyinaa mede asase nyinaa bɛma wo mede asase nyinaa ɛbɛma wo sɛ yɛhwɛ Isaac ne Abraham wɔ anamontu a ɛnɛ da mebɔ mpaeɛ sɛ nyame mpagya yɛn gyidie saa because sɛ woanyɛ gyidie a woanhwɛ nsɛm a yɛrekenkan ɛbɛyɛ wo te sɛ news because ɔhwɛ sɛnea nneɛma ɛrekɔ na bɔhyɛ no ɛreba ɔhwɛ
ɔhwekra ne mfie adu na nyame ɛka kyerɛ ne sɛ yɛfunu ɛbɛkɔ so awoba ɔhwɛ sɛneɛ seesei no n'apɔmuden akɔ fam na n'ababaawa berɛ mu awareɛ no amba na afei ɔreduru ne 50s a ɔbɛwura ne mmere wabɔn na ɛhɔnom na nyame asɛm ɛreba sɛ meyi obi adi ama wa wanhwɛ yi a ɔbɛkasa nansesɛm bi ɛna ɛɛto ɛnɛ dɛ mema wate aseɛ sɛ tumi wɔ nyame asɛm ɛnɛ tumi a ɛwɔ nyame asɛm mu no ɛnyɛ wo kyɛfa wɔ Yesu din ɛnyɛ wo kyɛfa ɛma waba mu embu ɔse because Abraham obeyed me and did everything I required of him, keeping my commands and decrees and my instructions. If you say Abraham, odi me nhyehyɛeɛ no so ɛne nneɛma a meka yɛ nyinaa nti Abraham nti mɛyɛ wo dan mehyira wo ɛtɔ da bi a mepɛ sɛ okristoni wohunu sɛ Nyankopɔn wayɛ adwuma no ato hɔ na Abraham abɔ kwan pa de ato hɔ ama ne ba Isaac afɔreɛ bi a Abraham bɔɔɛ saa afɔreɛ no ɛkasa de ma ne ba Isaac hallelujah ɛtɔ da bi a metumi tena ase dwi din na maka sɛ me ankasa no mehwɛ a ɛkwan a nyame ɛde me bɛhyɛ ɛyɛ adwuma wei mu a yɛkan ɛyɛ ɔfrɛ ɔsom adwuma yi mu no medwee mu a mente aseɛ but metumi hunu sɛ ebi wɔ hɔ a ɛyɛ nnwuma bi a me papa ɛyɛ hallelujah ɛwɔ akuraase sɛnea na mo yɛ nyame adwuma ɛna Nyankopɔn ɛnam so ata ne ho adi a ɔpɛ sɛ metua adwuma no so hallelujah nti no nneɛma bebree wɔ hɔ a ɛnyɛ yɛn someone has already done it for you sɛ nyame ma woyɛ nhyira ɛna wonya agya anaa ɛna bi a odi anaa ɔbɔ mpaeɛ ma wa woayɛ nhyira but sɛ wo nso so woanya saa ɛna ana agya yi bi na bi ana wo fie akorapɔ yɛhwɛ a na abosonsom fie nko a mema wate aseɛ sɛ Yesu Kristo ayɛ adwuma no to hɔ ama hallelujah wotia ne sɛ wobɛnante wɔ saa kwan no so saa na nyame yɛ ne nneɛma heavens works with protocols yɛn nnipa mpo no yɛyɛ nneɛma ɛnam protocols so mɛdi adanseɛ wei mekae mmere bi mehyia a yɛ chairman ɛyɛ Apostle Eric Nyamekye na ɛyɛ yɛn former area head ɛna kyerɛ me sɛ papa no afiri akwantuo mu banti no menkɔboa no menyɛ sei ɛna maa menya akwanya de hyia papa no hu me onim me maybe them ahu no because of the calendar so ne nneɛma bebree but onim me nti no me rushe yasa me kɔboa papa wa ɔhwɛ me din ɛna obisa me sɛ hefa na ofiri area bɛn asɔre mu me so papa mpatwan we were North Carnation area ɛna obisa me sɛ na unim ɔsomafoɔ ɛyɛ Apostle Mike Etu ɛna me so papa mpatwan area head ɔno na ɔsoma me sɛ membɛyɛ den membra ɛmbɛboa nti me ka saa pɛ na me hu sɛ n'anim yɛ den ɛtee ɛna n'ani yɛ den ɛgyee ɛna afei obie ne mu yie ɛde gyee me sɛ nea metumi ayɛ den aboa ne yie mepa kyerɛ sɛ yɛ a yɛyɛ nnipa mpo yɛn work on connection whom you know ɛna me sɛ onim papa ne nti na onim nipa ko a ɔyɛ nti no onim sɛ nea ɔbɛbɛn no nso so yɛ den ɛyɛ nipa papa because I mean nipa papa mentumi nkɔnkɔbɛn papa no nti no through that ne nti no ama obie ne koma mu yɛ den ɛde ma me receive me posa ne ba koraa ne nyinaa yɛ den obi a onim no nti no mema wate aseɛ sɛ Yesu Kristo wayɛ yɛn ho nnwuma nyinaa da hallelujah wayɛ adwuma ne nyinaa de ama yɛn nti no he said as mediator for us ogyina mu sɛ ntamgyinafoɔ adi ama yɛn nti ɛnyɛ me kronkron yɛ me yawa me gyina ha yi me kronkron yɛ ɛyɛ te sɛ ntomago ɛwɔ n'anim na mmom sɛ menante Yesu Kristo enyuma pa a wɔbɛyɛ ne so a o nyame ɔbɛtie yɛn ɛna sɛ wodi din ɛbɔ mpaeɛ a nyame ɔbɛtie ɛwɔ Yesu din ɔbɛtie o hallelujah nti ɔka Abraham so ho asɛm kakra na yɛhwɛ ti 12 na 12 na ɔsɛ Isaac planted crops on that land
asase a na ayɛ den asase a nsuo ɛntɔɔyɛ ɛsɔ asase no so no Isaac ediae onya gyidie hallelujah ɛna mebɔ mpaeɛ sɛ nyame ma wo gyidie gyidie ne sɛ wɔhunu sɛ asase ayɛ den na nsuo ntɔɔyɛ nanso wɔsɛ mede aduaba bɛhyɛ fam Isaac na ɔne ne papa nante bebree nti na wɔnim nea nyame tumi yɛ na ɔne ne papa nante a Nyankopɔn ka kyerɛ ne papa sɛ ɔnkɔbɔ afɔreɛ ɛmfa ma no afɔreɛ a ɔkɔbɔ no nyɛ nantwie afɔreɛ ɛna ɛnyɛ odwan afɔreɛ na mmom yɛ nnipa afɔreɛ a ɛyɛ ɔno ankasa Isaac ɔtwee no ne papa de ne okura biribia sɛ gya na ɛgya no nie sɛ kan so nie biribia nie na odwan a yɛde ne kɔbɔ afɔreɛ no papa odwan no wɔ hefa ɔsɛ nyame bɛkyerɛ ɛnɛ dɛn mema wate asɛ sɛ nyame bɛkyerɛ ampa sɛ nyame daa ne ho adi a wo nso so nyame ɔbɛda ne ho adi di ama wobɔbɔ a yɛbɔɔ 90 minutes ne wie a yɛnase wadi nkuku mekae maybe Liverpool ne AC Milan na yɛ Champions League UEFA Champions League final yɛhu yɛ a first half na AC ahyɛ first second half no de bi aka ho 2-0 na coach ya boto adodo ɔhwɛ cup esi hɔ na ɔhwɛ minute a akodi ɛbo 90 minutes but 75th minute oguso da form 2-0 pass ɛyɛ ɔmo ɛbɛhwɛ ball ne bi no ɛduru 80th minute na bi start ko because ɔhwɛ ne ɛkɔ ɛne bɔ a yɛsan bɔ ɔmo ohu sɛ nkɔfoɔ na agye cup na wie nti first order na ni behu cup a yɛde ma esi no nti na kyerɛ sɛ dodoɔ no koraa ɛkɔ 85th minute still 2-0 ana agya ɛkɔɔ na bi mu a 89th minute yɛhu ya ne bɔɔ bi nam wie mu pan na hyɛ m 2-1 afei ne nkɔfoɔ no ho hyehye wɔm afei anigye a ɔmo gye ɛbɔ osem ɔmo sɛ nneɛma a yɛate afɔ ɔmo so nti ɔsɔ ɔmo hyehyɛ nneɛma yie ɔmo hyehyɛ yɛde 3 minutes pɛ na ɛtoo so 3 minutes ni 2 goals ɛsan pie mu de ma nkɔfoɔ 3 minutes a yɛde too so no ma hu kwanko a ɛyɛ 2 goals ama adeɛ ne tɛnee yɛ ɛbɛyɛ 3-2 yɛwie yɛ na ɔmo ɛdi ahurisie 2-0 na ɔmo na cup na duro ɔmo nsa ɛnna nneɛma bɛtɛne ama ɛwɔ yɛn nsuo nneɛma bɛtɛne ama ɛmfa ho ne baabi a wote ɛmfa ho ne baabi a wohyɛ ebi a nipa sere wakyɛ ba mema wate aseɛ sɛ nneɛma bɛtɛne ɔmo a ɛsere wo ne bɛhwɛ w'ani na wakasa nyɛ maame na ɔtwitwa mu wɔ ha yi na ɔbɛkasa ɛyɛ Israel Nyankopɔn ɛna wayɛ wo sa bɔn sɛ ma Nyankopɔn nneɛma ɛwɔ sɛ nneɛma tɛne ma hallelujah Bible sɛ aberanteɛ ne duae na afinam nka duaba yɛka ho asɛm yi sɛ ma yɛku adwuma kakra but ebi wɔ ɛwɔ sɛ etumi kɔ n'anim yɛmfa ne sɛ yɛ kooko a kooko no ɛwɔ sɛ etumi di bɛyɛ 3 years wɔ kakra ɛkɔ na afei kooko no bɛhu sɛ ɛyɛ de ɛso but Nyankopɔn soma n'abɔfo anadwo a Isaac ada na abɔfo no egu so nsuo ɛna mebɔ mpaeɛ sɛ nea Nyame aka fa wo hɔ no sɛ woada mpa Nyame abɔfoɔ yɛ adwuma no fama ɛwɔ Yesu din ne wɔgu so nsuo kakra sɛ ɛyɛ maize a ɛyɛ aburo ɛna ɔde hyɛ fam a na aburo no nso so efifiri afinaamu a na nneɛma mu ayɛ den saa afinaamu no Isaac atwa ahoma afii mu a nneɛma mu ayɛ den afii mu a owuo ti sii w'abusua mu afii mu a na yarewa ɛtete wɔ saa afinaamu wobɛdi adanseɛ sɛ wone Israel na akutɔ adi ahyia Ampara Radianta se obe shiraye obe shiraye amaye eradianu onya bede dio aya
Sapara Nena Urubi Oh Ado Yame Ono Nawaka Oh Be Shiraye Amaye Wakamu Ebebemu Oh Ratewa Hano Ebeyeho Ampara Radiaka Se Obe Shiraye Oh Obe Shiraye Nyame akafa ono ebebemu hallelujah ebebemu enhwe ne ekọ sa afina mu anyama aye den Bible says sa afina mu Isaac etwa emoho otwa moho na tie ne ediso he had so many flocks emre na mu na chese bibia ye Ẹ̀kú ẹni sá wọ́n sẹ́ ẹ̀dùn papa bẹ́ẹ̀ na wọ́n yẹ ti yẹ. Ẹ̀sùn papa bẹ́ẹ̀ ẹ̀na mọ́ ẹni náà mú yẹ. Wọ́n bẹ wọ́n náà bàbá ẹ̀wẹ̀ afọ̀fọ̀. Náà abúlé náà sọ abúlé náà wọ́n 3 a. Afẹ́ wọ́n wọ́n 5, 10. Ọ̀wọ́ bebree. May you receive multiplication in the name of Jesus. Ẹ̀yà Kai Daniel. Kai no. Ne nfẹ́ fọ́ ẹ̀ẹ́dì nìyàrá pa. Ẹ̀yà nhwẹ́ bèbí a obi ti. Hallelujah. If you are a cancer, say, Madame, for be a friend, prophet de la. The Canadian power was awesome, no kind, you feed that. Or say you're back, sorry there. Now you see a back for it. Now, people 10 million, or only one thing now will put on a religion. Or man will be 10 million, all permanent. That's what we do. Hallelujah. If you saw no answer, when you're not there, or the ever. Now, when you said that, be your message super yama. Hallelujah. That I was persuaded I was saying, if you are for a born in your man, or be the draw check 5,000, 5 we won't to me, and you be that check no crank, a bit to my rent would 9 by 50 years. We shall turn near Mekwa. But Kakrani crowd, for bread, and you did not put me if it's a woman, hallelujah. He had so many flocks and herds and servants. A minimum was saying, assumption. If it's a nipper near airport, no, I don't want the bomb. I don't be sure I'm also in America. The person say, no, Nant, with my mania or something. Kakra, unyan, Sanyama winina. Bible said, Nina, and say, Yami a shram. The Philistines envied him. I had me here. I was saying, Yami Shrawa. In Shrawa was time back. Hallelujah. Who are one of us a different time? Now, come here. It is a what time? Now, I will say, Yame, why you went to man? If he said, oh, we shall be an uncle one and a target, an uncle shell. Near baby, an uncle shell. I say, no, near my assistant all of a sudden. Now, I feel no, now I'm now or time, over time, also. Then all time we are at one shell. Hallelujah. You been there, Mister. Also, Kakra, Namia, no more. It's no Omo Yakra, no Yame again. Obey no more, Tiama. Now, she won't ye. Hallelujah. Proverbs chapter 10, verse 22. Also, the blessings of the Lord brings wealth without painful toil for it. Nyamishira and the man on Nipaya or the four. Or bread you man, or Fadika. And young brother, sorry, and I try to obey you, Abrabo. What's your pan? And you know, to be a Yamarasman Yankopon. Abiana, baby, I want 8 days. Serving we are 8 because of sign decision. To them, 7 days. Then, you know, why you busy, sir? Day, Monday, Tuesday, day, Sunday, Kula was in a shop of beer shop. Obia beer shop, proper chair time, and I will be beer shop. Besides, in Nippon, you see this. But your relationship with God, only young coupon and or the idea about bread. Yamatuma will be too. Minimum crophobia, man be or your Juma or airport. Not get you man, Nanya Papa.
promotion ba na yɛ tia ne ho ɛtaiti promotion ba na yɛ tia papa yi ahyɛ hɔ saa ma ne ti ho ɛbɛyɛ yɛ ɔbɛkɔ pension ne pension mu a ɔbɛkɔ no saa na obi a waboa ne pɛn ne ka ne papa yi bicycle kɔntumi to efi sɛ nipa hwɛ sɛ papa yi bɛnya promotion nti aduane na ɔkora ne yɛ tia dede saa nipa baako a Nyankopɔn yi maa no ɔbaa ne yɛde car keys ahyɛ ne nsa sɛ ɛne dan keys sɛ kɔ gye ɛkɔhyɛ hɔ no fi sɛ mmere bi wo kae ɛnɛ Nyame bɛyɛ ama wo hallelujah Nyame bɛyɛ ama wo nti ampɛntɛm me bi na ɛpa so a Nyame kyerɛ kasa no wɔ sɛ obi sɛ kakra yɛbɛnya nti ɛna ɔno ɔkasa kyerɛ officers elder bi ɛna mahyɛ mpaebɔ asa ne obi tee ne ho kakra ne wasi ɛyɛ wei obi yɛ sei kakra yɛbɛnya nti nipa bebree ɛɛpa adwane akɔte no ɛna ɔkasa sɛ hwɛ Nyankopɔn ɛde one day wɔde bɛsesa wo hyɛbrɛ wokae to sɛ one day na ne hyɛbrɛ ɛsesa one day obi a ɔbɛ afiase sɛ ɛyɛ yahoɔ na ne dan sesa ya Wednesday na ɔde afiase as a prison ɔmo a ɔbɛ afiase no meyɛsɛ sɛ ebi nso bu n'animtia twe ho nneɛma papa bɛn na ɛdɛ woyɛ ɔhene anka ɔbɛ afiase ɛne wo na di afiase bi ɛdɛ afiase but just one day dabaako pɛ na Nyame asesa ne hyɛbrɛ dabaako pɛ na yɛhyɛ no ɛyɛ royal garment dabaako pɛ na yɛde ne ɛkɔ yɛde ne nkyi ɛbɔ ne di akɛseakɛse ɛnɛ dabaako pɛ Nyame bɛsesa wo hyɛbrɛ dabaako pɛ Nyame ɔbɛsesa wo hyɛbrɛ yɛnhwɛ Abraham ne Lot na yɛmfa mmɔ mpaeɛ Genesis chapter 13 verse 8 to 9 8 to 12 yɛbɛma yɛ maame akan mpɛ sɛ wotie ne yie paa hɔ so ho hia me Genesis chapter 13 verse 8 to 12 ɔbrɛ a mɔmi ɛboa yɛn na wakan ama yɛn nti dumiɛnsa nti kyɛmu nwɔtwe ɛde kɔ dumienu no Genesis chapter 13 verse 8 to 12 na Abraham ka kyerɛ no sɛ mesrɛ mma asakasa mma me ne wo ntɛm ne mu ahwɛfo ne mu ahwɛfo ntɛm na yɛyɛ anuanom ɛnyɛ asase no nyinaa na ɛda wɔ no yi mesrɛ twe wo firi ne ho sɛ wofa benkum a mɛfa nifa na sɛ wofa nifa a mɛfa benkum na Lot maa n'ani so hwɛ Yordan kanko nyinaa de kɔsii so a sɛ ne nyinaa so wɔ nsuo te sɛ Awurade turo no te sɛ Misraim ansa na Awurade resɛe Sodom ne Gomora no na Lot yii Yordan kanko no nyinaa na otu faa apuei fam na anuanom no dii nipaabaabu no dumienu na Abraham tenaa Canaan asase so na Lot deɛ ɔtenaa Yordan kanko no ekuro no mu na otutuu ne ntamantam ara ekɔduruu Sodom. Amen. Bɔnsɛm fama Nyankopɔn asɛm. Hallelujah. Mɔmi Nyame nhyira wo paa. Yɛ maame mo hɔ ne yɛsuasua akenkan. Me ba na me hu sɛnea wɔka na ɛyɛ me dɛ paa na me de start kan twi. Hallelujah. Yɛhwɛ a Abraham ne Lot. Obi a osuro Nyame ana obi a Nyame ɛwɔ n'afa. Ɔwɔ sɛnea otutu n'anamɔ ɛfa. Nyame na frɛ Abraham. Nyame frɛ Abraham wan frɛ Lot. But Lot, Abraham ɛde Lot yɛ dɛn ɛka no dɛ me nua yɛ Lot a me boss ne nso ɔwɔ akyɛn. Nti Nyame fansi me na me yɛ Abraham. Ɛna Nyame frɛ sɛ Abraham meyɛ wo yie meyɛ wo se. Ɛna ɔkɔ nti firi efi a wɔ mu nɛkɔ. Ɔkɔ Lot ti baabi. Ɛna Lot so me nso so me ne wo bɛɛ dɛn ɛbɛkɔ. Ɛna gya ɔne Lot yɛ dɛn ɛkɔɔ kakra. After ɔma bɛduru asase bi so. Lot hu yie paa. Ɛnam so ɔde ne ho bɔ Abraham nti no. Nhyira na ɛba no ebi so yɛ dɛn ɛkɔka. Nti ɔno nso so starting sɛ ɔyɛ dɛn ɔdi yie. Na se ɛtɔre fine ɛdɔre
Abraham ɛyɛ kɛseɛ no na ɔno nso so yɛ dɛn kɛseɛ nanso nipa dwen ɛnyɛ papa ɛduru mmiri bi no na ɔmo ko ntɔkwa ne nkurɔfoɔ ɛne Abraham nkurɔfoɔ yɛ dɛn ɛɛko nti ntɔkwa no fie hɔ a ɔte wɔnyɛ wo na wohyɛ ntɔkwa ase ntɔkwa asi firi tete ɛyɛ nneɛma ɛyɛ ɛkɔ yie na afei ɛde ntɔkwa ɛba ɛnvi no ɛnu bi no ɛna wei na ha yɛ media na asase meka so yɛto foundation bi a na ɔni hɔ na wagye nhoma sesa bɔ so ha yɛ media no die no nti saa na ɛhyɛ ase hallelujah ɛna ɔmo kakra nti wɔn na Abraham sɛ Lord yɛ me nua yɛntumi antena hɔ ɛmma yɛ nuanom ɛnyɛ dɛn ɛnkoko ntɔkwa saa yɛn nkurɔfoɔ ɛnkoko ntɔkwa saa nti seesei no asase ɛno na ɛda hɔ kɛseɛ aha nyinaa da hɔ aha soso da hɔ sɛ wofa benkum a mɛyɛ dɛn mɛfa nifa sɛ me nso mefa nifa a na wayɛ dɛn ɛnka wohwɛ a hwan na ɛwɔ sɛ oyi kan bɔn sɛ woyɛ ade kɔ sukuu na ayɛ ade paa hallelujah ɛnka wɔ sɛ Abraham na ɛyɛ dɛn ɛna yi kan nanso no afei ɔno nso abɛhu ne ho so ɔyɛ master ɔhwɛ yɛ a so mehwɛ asase a nsuo ɛdedam sɛnea na yɛ kan no ɔsɛ nsuo ɛda hɔ ne sɛnea ɛyɛ fɛ no ɛte sɛ ɛhɔ ne di hɔ turo mu hɔ nea Nyame yɛɛyɛ no agya wode ɛtena ase ma me Nyame nhyira nea Nyame yɛɛ kan no ma Abraham Adam ne Eve no ɛno bi na ɛte nti ɔhwɛeɛ no ɔsoma ya papa yɛ bɛyi agya no wɔ sɛ mekɔyi fa no mepa me master ho ɔdii kan kɔyii nea ɛda yie no nea nsupa wom nea nneɛma wom nea nneɛma deda yie ɔyiiɛ Abraham de wankasa hallelujah ebia na nipa edi wani ebia nneɛma bi a yɛwɔ dia obi afɔ so ɛgye afiri wɔn nsam efisɛ ɔhu sɛ ɔno na ɔwɔ sika a ɔbɛtumi de akɔ n'anim agye nneɛma pɛgya ebia adwuma no na ɔne ne hyɛ aseɛ ɔno kɔkyerɛ beebi a yɛkɔfa nneɛma afei duro baabi na ɔno abɛnya sika kakra nti afei wagyi wasi nkyɛn ɛna ɔpɛ sɛ ɔgye biribi firi nsam nipa so woanhwɛ yɛ amoa nipa because wabua nipa afei wo ne no duru baabi na ɔpɛ sɛ ɔno hyɛ kootu baako ɛkɔ kyɛn na yɛnam yɛabɔ ne din akyɛn wo saa nana Lot ɛyɛ wakɔtwu so papa agya Abraham nanso Abraham ankasa ɔyɛ din tena ne deɛ no a ɔfaa sɛ yɛabotan because ɔno wɔnim sɛ Nyame ka ne ho sɛ Nyame ka ne ho ne deɛ abotan ne mpɔ ɔdua a ɛbɛyɛ yie hallelujah na ɔno yɛkɔfaeɛ no na wakɔfa Sodom ne Gomora akyirɛ deɛ na ɛyɛ ɛde gya sɛe na asase no nyinaa nanso na wei deɛ ɛkɔ yie de ma no hallelujah bia ɔfaeɛ no Nyame ka ne ho nti no na ɛkɔ yie de ma no that is the blessings of God Nyame nhyira ɛna ma onipa yɛ ɔdefoɔ ɔbrɛ adwuma ɛmfa wo bi nka ho ebia na wo obi na sii so wɔnyɛ aban nnwuma bɛyɛ mmiɛnsa wode ɛborɔ kan wo salary a ɛduru baabi a nanso ebi kora na woyɛ wodi Nyame akyi wotɔ Nyame woyɛ n'adwuma nanso nneɛma woayɛ de ɔno po kora ɛyɛ mma asɛm woyɛ nneɛma bebree na ɔkɔ na ɛmu kyɛ ɛmma ne nhaw Bible sɛ sɛ ɔde bɔnyɛni ɛkɔ so a ɛmma ne nhaw wakoma ka wakoma to yɛ na Nyame ɔbɛyɛ wapɛdeɛ ama ɔbɛyɛ wapɛdeɛ ɛde ama yɛde ba wie yɛnhwɛ Isaiah chapter 58 verse 8 na ɔmi bɛkan na yɛabɔ mpaeɛ hallelujah Isaiah chapter 58 verse 8 wakano ɛbɛbɛ mu Awurade wakano ɛbɛyɛ hɔ Awurade aka sɛ obɛhyira yɛ obɛhyira yɛ Hallelujah. Isaiah chapter 58 verse 8. Or say, then the light of my blessings will shine on you. You remember my man Timothy, man patrol Timothy man.
Hallelujah. When the other bomb pie, also then the light of my blessing will shine on you. Mere transliteration. Or say, na me high inshira ebe den ebe toso. The light of my blessing will shine on you. So enu bi no so aye nyame anim aye high nyame anim ebe toso. Hallelujah. And I may pump pass and nyame anim antoso. Moses ene nyame kodi ahia. Oni nyame ti ahia na afei na nim asesa. Saa ni onyam no ebe toso. Ebisa woni nyame abedi ahia. The light of my blessing will shine on you like a rising sun. To say awia epie. Unsi awia epie ya fepa. Na aniwa nyina so ehunu. Ane esa na nyame ebeye wo. Aniwa nyina behunu wo fe. To say ne awia epie. Hallelujah. I will heal you quickly. Na sawon yarewa. Hallelujah. Minim yarewa etete wo. And Yarwa ati wachi ache. Adi emfie num ensia ene ne ekeka ho. But nyame asa meti ase ase. Waso mesa wo Yarwa enten. Ene entem so sa Yarwa no ebetwane e wo Yesu dim. I will march out ahead of you. Me di wanim. Se nyame di wanim a, wan e betumi across so. Se nyame di wanim a, why not to me assuretia and then yami obeti wani our baby hallelujah. Or say, and my glory will follow behind you. And in yami ankasa edi wani na na ko nyam edi wani oh bon sama nyankopon asa and guard you. Nyami anu nyam beba wo ban. Adentina aka ban bo ho asem efisa nhira odi ebe hira wo ebema otan aba wo nhira ne beebi a nyame de wo besi no ebema otan aba wo na sensa yankopon obebo wo pa afi abenfo ensem obebo wo pa afi na fofo abenfo ensem obebo wo pa afi aniwa pone enyina ehu obi antumi nya wo hwe. Hallelujah. That is because always I do what is right. If you say, me nyankopon, me yene etene da, and then nyame be yene etene di ama. Hallelujah. You be bon paye, bomoden na sorry. Obra here be bon empire. Where na be gina so, and then enhira. Eho empire na here be bon paye say nyame be yene ma foforo. Ewo ye nyina ye ntem. Erade ya de foforo. And whoa, you're so really singing. Oh, my friend, oh, yeah, hallelujah, Eradia, Adifufuru, and whoa, so really singing. Amparoma anyafa ma anyawa oh yeah ade foforo nti ya de ba boy nsam na ya de ato nwom na bra ye wia na ya de mpaya ya den aguso hallelujah edam ha nyina ya wodia na nyame beye biribi di ama hallelujah ade biara ache ade biara o hwa ho kwan nyame beye di ama hallelujah erade ye ade foforo oh sorry we are singing oh Yeah,
Hallelujah. The scripture is made up of the commands of God and the blessings of God. Nyame ahyɛdeɛ ne nyame nhyira. Sɛ yɛdi n'ahyɛdeɛ so a ɔno nso so di nhyira no ma yɛn. Ɔbɔ mpaeɛ gyina n'anim. Wɔn nsa a wɔapagya. Ɔka kyerɛ sɛ Awurade, fa wo mogya ahohoro firi me ti. Akɔka me nan ase. Efi biara a ɛwɔ me ho. Mmarafoɔ biara a ɛwɔ me ho. Awurade hohoro ne nyinaa. Na ɛnnɛ den manya w'ani so. Bɔ mpaeɛ sɛ Makadabashandabaya. Lekadabashandebelebele. Awurade hohoro firi me ti kɔka me nan ase. Masanibiyakapayada. Hohoro. Efi bi awɔ me ho. Mmarafoɔ bi awɔ me ho. Sɛ mefa adwene bi a ɛyɛ wɔ Kristo ade. Sɛ mema no ɛka biribi a ɛtia wɔ sapɛwura. Sɛ mede me honam ayɛ bɔne atia. Sɛ mede m'aniwa ayɛ bɔne atia. Awurade hunu ne wɔmpa ho. Na menya w'ani so ɛnnɛ. Lokabarabasandalaba. Iyakalabalaba. Ikalabayandalaba. Ikalabalabashandabalaba. Ikalabalabalaba. Iyapelelelelele. Ikalabalabashandalaba. Iyakalabalaba. Ikalabalabalaba. In the name of Jesus. Erante. Ma unshira ayese nan. Empamiso. Erante. Ma unshira ayese nan. Empamawala boso. Empamisi kasaboso. Empamawala yeso. Empamemaso. Baba empamisa. Apo empayi. Erante. Ma unshira ayese nan. Empamiso. Se sumi wa maprapo. Wa yesu te. Se sumi ayekole.
sorry. I said, obey Yaman Crawford. Not so, I can't brother or put it in Nipa acid. And that's the Obiana dream one in the world. That's how I was so for about part of myself. Well, yes, you didn't have this young. I dream one year or so. I said, about touring Yaman Crawford. Now, but I saw airport. But I saw airport. A heavy a a heavy man and a fry. And then Yaman won't throw a town for you. I was at a town for when you were a fry. So when you were a fry, I was at 80. Oh, my name, baby, I was free. When you were shut here, when you baby, I walk. When you were swimming 7 years, I was there. On 5 hours, and I did. What is a Jesus Christ to a champ? The friend of battalions, blind battalions, and also when you friends that the Florence Academy or of what, Minim near a Dawswa, Amma and Nipa, aside the other county. It will burn up a semi person in Zema or can Juliet not, no, they are sauce. Juliet, no, yes, Juliet, or your can't be a county. It will cafe blind materials about the unity. Now, what to say, yes, Christ or a church, and I all see what of what a minute do I always shut the years from Brown Home and Bashawa. Why are busy? I was out here with them. It's now what's here with each other or what pipe. Take the back of the mopper. Yes, you take the back of the mopper. Ask mine. Yes, you take the back of the mopper. Bible said, the impact of Kawanuki. Who yet the Kawanuki. Opia one and if Fremua. Obese ohunadia na wonyamia ya wadon ohunadia obi frɛ agyinamoa wo so wo ka kyerɛ sɛ kamalutum ɛna yɛ papa yɛ wɔ Yesu tie obi biara oyi tie ɛna wo kase ɛyɛ dia wɔ Yesu no na tɔba sɛ na atwe
animuonyam a ɛbɔ w'abrabɔ mu ɛyɛ ne yɛ nti ɔrebie nneɛma mu ɔda nnuo so ɛsɛ nneɛma wɔhyehyɛ a wɔn ɛsɛ ɛbɛ bɛ akomfra bɔfɔ obi nkyɛ wɔ Yesu pɛ kasi ewurade obi biara ne nkɔ soɔ ne kasi yɛ ne mini etie aba wɔ ne fɔfɔ yɛ ma wɔn yɛ ɛyɛ n'ani eti ɔpɛ sɛ ɔsɛ ɛbi biara ɔne na sɛ ɔbɔ ne ti a ɛna ne wɔ kya ɛna ne apa ɛmpa ɛwi ne so ɛwɔ yɛ ɛsu pɛ pɔpɛ yɛ rɔpabababa pɔnsɛnɛ pɔpɛ yɛ ee kadaba sɔndɛlɛma rapagidi apɛlɛbɛ rapabababa ikɔlabababa rapabababa yapabababa rapabababa repabababa rapabababa na me bɔ mpa yɛ wura hɔ paa na me sɔn naeɛ ɛhɔ yɛ mia so na mehu sɛ nsuo bi da hɔ na saa nsuo no ne nti ama me bɔ mpa yɛ sɛ obi di yie na obɛgyi din kakra pɛ owuo wo ne ɛbɛ na sɛ what a shock nnipa no kɔ nti mehwehwɛ nkurɔfoɔ bi ɔyɛ duru wɔn din mu pra ɔmo bɛgye din na ɔmo kɔ ti payɛ ɛna mehunu sɛ nsuo bi da hɔ na saa nsuo no saa nkurɔfoɔ no a ɛregye din no wobɛhu a ɔduru ɔpɛ na kaa na mmini ato nsuo no nti mmini tɔ nsuo no mu a mehu sɛ nkurɔfoɔ wɔ around a nipa no ɛpagya ne sɛ ɔmmɛboa no na ɔmo sere na kyerɛ sɛ nipa no ayɛ dɛ awu nti ɛyɛ ade a ɛyɛ apam bɔne bi a na ɛwɔ hɔ nom nti sɛ woyɛ hwan fa wo ne baabi a wotɛ wopɛ akɔhyɛ london ɔmo ne london no yɛ te sɛ mmɔwerɛmɔ baabi a wohyɛ bi a ɔhunu nti no wopagya kakra a wofefɛ kakra a na twaw na watɔ nti bayɛ ɛna nyame de asɛe saa adeɛ ɛnɛ deɛ wo nsusu abusua a wofiri obiara fie yɛ de obiara fie meka ne nti ama me bɛyɛ mpaebɔ ni ama me nkenkan kɛkɛ na menda ɛne sɛ mesan so me hu fie a efie ne yɛ fɛ ɔtɔ da bi a bɔmpa sɛ nyame mmie w'ani na hu nneɛma a ɛrekɔ so efie no wogyina bɔnti na hu fie na ɛdan fɛfɛɛfɛ ɛyɛ fɛ obiara sɛ ɛdan yɛ fɛ ba sɛ wowura efie no mu a basaa kosua yabo kosua kogya emu nkɔfo nyinaa tete fam nti wo kɛse a wakɔ soro a sɛ wo sɛ ɛyɛ mkikura na wote fam ɛwɔ adeɛ kogya nneɛma basaa mogya nti no emu adeɛ nkankankankan basaa na ɛhwɛ abɔnten deɛ ɛfɛ
nti no wohwɛ a wobɛhu sɛ ɔbaa wɔ hɔ a ɔbaa no ho yɛ fɛ ne wo sɛ ɔbaa yi ne ho yɛ fɛ yɛ a wodi ne ho twa dodo a ɔbaa ni biribi okura bi nanso awareɛ mma ahoɔfɛ no wɔ hɔ anim no yɛ fɛ but emu no biribi yɛ titi a adeɛ nti aba saa anuonyam ɛwɔ sɛ epie na nna mpaeɛ ɛne nyame de bɛtwi woso menim wo deɛ ɛnɛ yɛbɔ mpaeɛ de akɔ yɛkyi tɔma w'ani mmere paa ne yɛbɔ mpaeɛ sɛnea wobɔ no mepɛ ɛnkyɛ ne yɛapɔn beebi a yɛtwa ofurum atooyɛ beebi a yɛwowo ɛtooyɛ nea ɔdware ne wo obu a wo akwalaa no nyam ɛnere bi baako bi ɛte yɛyɛ mmɔbɔ yɛsɛ akwalaa no yɛ fɛ nti no nnipa no mmiamia kwadu de wɛwura abiri nkuo ɔka sɛ yɛaborɔ sa akwalaa no yɛ fɛ kyɛn ɔno no yɛfunu mu nananom mma nti wɔso nnɛɛnnɛɛ na ɛde kwadu de wɛwura akwalaa yi bi nti yɛ no ɔkɔ wɔn a na ɛkɔ repɔtɔ ama polisi akwalaa fɛfɛɛfɛ kɔ nti bɔ mpaeɛ kɔ w'akyi hallelujah ɛnɛ nyame bɛma wɔ ahoɔden mehu sɛ nyame nkranta bi ɛhyɛ obi nsa obi mpaebɔ atwe nkranta de ama na nkranta no ɛyɛ very shiny side and side na wode bɛkɔgya nkurɔfoɔ hallelujah adeɛ biara ɛwɔ sɛ ewu ama wo yi adie kɔ so ɛnɛ ɛbɛwu wɔ Yesu adeɛ biara atete wɔ krakye atete wɔ nananom krakye ɛne wo papa wo di asie a akara paa wɔ Yesu dim ɛna bɛwie yɛ apa wɔ Yesu dim ɛna bɛwie yɛ apa kasi Awurade mebɔ mpaeɛ ade kɔ m'abusua ade kɔ m'akyi ɛne wakranta nipaduhyɛ me nsa pɛdɛwona wakranta nipaduhyɛ me nsa sɛ nipa me nsa wɔ ɛne ɔgya ɛnkɔma me ɛnsɛ apɛnfoɔ nhyehyɛeɛ ɛnsɛ akɔmfoɔ nhyehyɛeɛ ɛnsɛ abɔfoɔ nhyehyɛeɛ atwɛdeɛ ɛkrapa me ho wɔ Yesu dim ɛda ɛtɔ apɛntɔ mpaeɛ wɔne bɛdi ɛna mpaeɛ Kristo mo ani bɛyɛ ma mpaeɛ ɛnkɔma wopɔ to ne nta no afɛ adɔnkɛ abusua ɛnta no mpi adɔnkɔ abusua ɛnta no mpi sɛnto abusua ɛnta no mpi adeɛ no abusua akrapoɔ biara ɛne wɔ kra ne asie wɔ Yesu dim sa akrapoɔ ɔtwe ne papa ɛwɔ Yesu dim rapababa obi biara wagu nsa ɛde aka nsɛmpa no ato wɔ brabɔ so wɔ Yesu dim ɛho yi apia ɛho yi apia ɛho yi apia rapababa bɔmpaeɛ hey kababa Asante rapababa sisa ɛbɛsi wuye tititi wɔ mu ɔnyɛ tititi wɔ mu ɔnyɛ ɛyɛ wo pia tete baabi biara ɛde ɔkɔ wɔ akɔ so sɛ yɛde akɔsɛ puase sɛ yɛde akɔsɛ pɛɛse sɛ yɛde akɔsɛ puase wɔ Yesu dim na ne ho wɔ dɔɔko ɛnkye wɔ adeɛ debra ɛnkye wɔ anuonyam debra ɛnkye wɔ sika debra
Brawani, Yadanchane, the Empire, Barrier, Sawa. Oh, Pierre, how about you know when you want? No, Asɔre Pentecost nya ye behu ya ne sɛ obi ya akwada akora na ogina na ɔkasa ye de ne die man ɔsi ye mbra ye nim nkonwa ne ade wo ho ɔntumi nya hwe ɔno ɔsi bra nyame anim begina nyame anim at least wo nkoko de ne nsa aka wa wo ba to fam a Nami ya kibule, tinekele